Emwani nye kuraja na eye killer to your soul and your life. Laziness is a disease, a spiritual disease that always kills your emotions, kills your happy, kills your joy, and kills your inner life. Ese winyina so bebre nti honam fam no one ade yare ebetena mu. Ebacha me number na your WhatsApp line, a WhatsApp number. Mama Boatin, God bless you. One, obi oye kwadwofo bia no ota yare. Number two, afi nipa mpe wasem. Mama Gladys, welcome. Nipa mpe wasem. Because all the aunties in nam ehwa asrasre enti ema ho yam fono ye. Enti nipa mpe wasem. Afi ho be yam fono ye. Afi kwadwofo bia nso. Thanks for the gift. Kwadwofo bia nso onye no kwafo. Kwadwofo bia anya no kwafo. Ebiem kwadwofo bia no ye kind of say onye no kwafo nti wode na adwene bebiri anaso wode na adwene nenam. Yes. Ena ebio obia oye kwadwofo bia no onkwanenim ewo abrabom hunam famu nsem na meka no onkwanenim ewo abrabom. Afei di twato hunam famu ebi ka ho a pamcho me bie phone lines ni to manam de asoso. Afei ade a ope onya kwadwofo bi ade a ope onya ene ba no hunhum famu nso a one essay wo inner growth or spiritual hunhum nyina sese wo nyini no me pa chawo untimi nyini ewo hunhum de toso mienu ema ahohomone ebetwi ede oso de bia ahohomone akutia anaso mo ben ebetwi fa oso kwadwofo asem na meka no spiritual side na meka no ahohomone efa oso ye niam bebre basa afei hunhumu de no nso no esi wo nhira bebre kwai obi hye obokura nya de se bebem obi akwadwofo bia hunhumu no ensunsuanso bone a ede ba oso no mutimbe nya spiritual marriage nyina eye easy say demons ebetimi attack because undime mompai ena ebiem esai ete woni awurade ntama yonkofa obi akwadwofo bia hebe wongobi. Yes, I will use I will quote the Bible and read for you to understand. Me mfama no sa nkan keke. Obia wo ye kwadwofo bia no spiritual being hunhum asem na mekan heaven nya de se obetima kobi unless say what me overcome laziness. Na eyade a ewiase we na yetimo no dodo no adwene nkoso dodo na adwene nkwase ma me bekan so na eyade hu hia ena ye me ya me light na dum yini kanea since 6 p.m. ti me bompa ese kakra na e woso no ano mebobo so tel me kono point na metimi dia summarize na foforo so etimi abaso yenhwe the book of Proverbs chapter 24 verse number 30. Yenhwe asembo Proverbs chapter 24. You can take your Bible and then one underline some quotes, Our first reading is Proverbs chapter 24 verse number 30 to 34. Please, let's all hear the word of God or listen to the word of God. Or say, Misane oberema kwadwofo hu. Ene wonipa onitiri ebo bituro hu. Na hwe na ne nyina afu nsanso no. Na ahyehye osanso akata ani
na ɛho aboɔ fasuo nso abubu ato agu. Ɛna mehwɛɛ na medwene ho yie na mehuni na mefa emu nyansa. Bacho yema be mu kakra bi. Minche bibiri. Said the medical aka problem ɛwɔ hɔ nti. Now Solomon and the throne semi and wakase. What ho ena okofa ubi afum anase utwem sɛdeɛ kurase obi do afu a anase yɛ nam kwan bi ho na obi ayɛ afu kakra na wadua ne no ba ya yesi hunu no. Solomon se ohunu bi saa na ohun se obi ado afu a afu na wadɔ no yato na sawaram. Enoba ya wadua ebi abanchifu aburufu bodifu minkinfu bayifu ye enoba sisi asase nso nanso nipa no wodo afuo no wagyae afuo no ato hɔ a ɔmfa ho biemu a enoba ni sisi afuo no mu de nanso ewira afa afuo no nyina. Na Solomon so hu sɛ afuo no a emfuye afa no na garden a anase ban a yagye afa ho na ebo afuo no ho ban afiri emuabone ensem no esanse kuani no entine ni nhwe afuo no na wagya afuo no ato ho na wato na asaworam no garden a wagye ho anase eban a wagye afuo no ho no eban ni nyina abubu agu. Na Solomon se wogina ho din hweafuo ne din ana ofa mu nyansa. Menimi ye se dodo a atene kurase dade omuni masema meken. Se wontene kurase dampo ne se emfichifuo bim kurukesie mu mpo na obi aye afuo kakra bi ebia waye afuo bodifuo bi na yehunu se wagyae afuo no onkodom na ogya afuo no saa empempi na kurase fam no se ye aburufuo na wonkonkodom a obon se aburo na hyase change colors obon se na haha na hyase ye kokko afei body na sisi mu a obon se ewire bia enye yefre bi anansetumu homa sa homa ene mfofon ene adankomrekenom ene nsansono kwasi adansansono ne ade na omonso ayefuo no ma na eba ne saa omotwetwe enuane nura a enkebetimi aboa ama aburo no abo anase enobaye no ebetimi aye from na aso na aduane ama yadie atwetwe ne nyina. Afei emu abone hyase se afei omso do mani kire afuo nim na oma bedidi ewo afuo nim. Enti afuo a yato na saworam no ebewi ase no na akate emebe emu abone abegi afuo na boso. Enti ebre bi beso a enka okuani ne hwehwe se enka obenya afuo no so abapa bi adi ame no obekoro na afuo no aye pasaku emfaso amaso adentia efrise wantinani anhwefuo no enti oto afuo no mpan no enkrante abetwa buro ni fa awowo abegum ewira enye papa abetwetwe enuane nuro papa ni nyina fira asase ne so nti afuo no na kyese emfaso amaso. Now edi entina okuani kodo asase edua no bae eyese woni na busua ebenya dada aduane adinti enti no okodo afuo na odua no bae afei se de beya enobae no obenya so mfaso na waton bie na ode bia to no ho ahwe na busua daachi asemunti ti no okuani edo nafuo. Now medofo yememu aha ebia na wo life we so se obi tie kurase na de mi kan odi ho fa ono ankasa nim se ampa mafuo yi mantimani anhwe afuo ninti emfuya afa no amafuo na se okuani tie kurase na ogya na afuo ne mfuya fa na afuo a afia so a obia ekọ na afuo makotwa na buro ekotu ne banche no se nipa kro nya de se obenya no ba efiri se
Oma nefuo anase ne nobae no eka wirem. Nti saa afe no nipa koro odi kom. Tienie, me se me no kasafa akwadwero ho. Ebia na wo de unyi okuani a wotie kurase. Se ye nananom eni adeade. Uti kuro kesie. Nipa chew o hwem. Ede ne wafu a ekitaw. Ede ne wafu a ekitaw. Efuo ya ye ka ho asem a Solomon eken. Obu onuma nafuo nipa chew na wade. Ai na wade o obi afuo a ekita no na wade. Efise awade ne mu na wonya ne sources nyina. Awade mu no nya ne sources. Aware be ma nani kunu ho ohwe fie kama. Wakwa aware pa. Ya be ma no provide bibia de ma no ewa awade nim. Medofo se o ma akwadworo honhom ebetena mu te sede okuani a wogya nafuo ede to ho ma nsansono ene ewira bone fa afuo no yi a na okoye saa nipa kuani boni nseso a na wo ye kwadworo ewo ware na se a be ma no ebedu baabi no je oye ma no obejai ede na be ma oba warefo aya kwadworo ewo na wade ase Gedikani. O mi kunu de wodome. Se de mtie bia opem saa. O mi kunu de oba be woro ho kura gina nanim a kafrache obepam. And wo sha ase de saa honam ne nkura adwene ne hye wutirim na wodwene se wo kunu de saa na wote saa na on de awo na to krisosu munti se de tie bia se ya na tie na wantoto ne mayi a akwadworo nti waware ye ne ebetima firi wonsa. Beshia na ne nasisi fom awade na se akwadwesem nti o makwan ama ewira bone abefifi ewa ware nim etwa ye ho sekatu ewa ware na se no epa achew be ma no be pia bonten no ye wosire kwinfo ma bi wo ho a omoso ahyehye ntade yi yom ho apie nipa enye ntabo afi na adwene bi ahyase e benetirim unsiesi ho yie minimi kunu dete odware onyusuhwe obokuru be dware ba akopɛ honam fama ho siesi a wansiesie wo fie yie nti bema no obetimi alusu no beseme no kasafa kwadwero ho enti awade na wanya ye no nyam hye abusuampo na wo mani na urade apagya wahye wo no nyam anase wode waduru baabi no epa achewo ba wade no ho bai enu no wafuo na me ka kire no epa achewo wafuo no Solomon si wakotwa mu fa obi afuo ho na aka wirem ama wira bone agye afuo na baso ewira bone agye afuo no boss nti no wantima ntwa no baye bia amfa mfirefuo no because wantene ni anhwefuo no obeti na TV so radio so ni ade na me na bre so many years ene wayima atotwene ana be ma me ne san ana ho ahwan eye akwadwosem yenti ani enma yani na ho enye ne esese ye ewa warem to baby timi di niam di agoro saa aduane kura na esese wonoa ewo fie ma ne ma ene ne kurunya bidia na ohwese ni sister wa besra no ono na eye aduane ede asebu ne kunu abawa wone ne tie anase one ne wa adwumam na kora wone ne wa adwumam na waka kire ne se kofie na edika kotwa emo kapo miense sijaso na mi kunu afrese oba enti oba bedu na me maya serve no mame sister are you kidding me my lady are you kidding me se wutimi jai ukunu aduane die ho asem de ma akora wone ne te utimi jai ukunu aduane die ho nsam de ma obi a wone ne te kwasefo dade mame koye wi obekono no akeka no mowere ne nsa ade ni kunu ne makrampo ntimi nsi because of mowere a wahyehe yes emema no there sometimes odress sa enefe nanso me ka kire no matufo se de wodi asi wani so a oye no wanhwe ya be ma no bepia ko ba bia ipache wanhwe a obelusu no me se wafuo no
ene de Solomon say otwamu fa obi afuo ho na wato na sawrama amo ho bai enti no baye sese enke piema wono no enya bidie no oto na sawrama enye ize so obi bedo afuo ansa na bedo kwa ye bumu nua ahia pamadua no bai no abre yes na wabre enti kuani wo bre okobu nua na wapam na wahye na wadua no bai no bre pa but na adwen ye ne se watutu asase ne so de body asisi so ne de body ni si ho ebebo but no ndim se esasa wokodo ho abribia na wotu ani hwe saa na obu wonma wote aware awie onkai bra wo breye ene ntoko okon wo ma bi ho ene atemdidie ne nguase bi ne brebi na wato na ware asaworam no wayi nani omompaye onfampa bobo entai aware na chi se baabi a mikunu nam bia no awurade mon ho bai baabi a meyire nam bia no awurade nkura ne mu medofo de awurade ama won sa aka no ene ne wafuo no enti ento na saworam ema kwan ma ahyehye kana se nsanso ne ahyehye osa ene eho ban no bambo a ewo ho no emubungu. What measures are you taking over and I say on your marriage? Measures bay eden na wo ye dia bo ho bai wonum kasa ate sei ewa ware na se. Hallelujah. Laziness awofo bi nso wo ho a afei obu honoma na japade nafuo a ekura no eye ne ma obu honoma nafuo ekura no eye ne ma bia na wafuo ekita wo. Yes, aware nda nchenya wafuo ekita eye ma kwa be na afaso ehwe o ma aseta be na ne nkwara ne te and Yesu Kristo mo ntete bai ena de ma wo ma ana me de mia metima ye ma de enkwara de ugya wo mo a wo mo manye o enne obi ba ewo 13 years onim ne emasi obi ba ewo 15 years onim ade poto mame eja ya wa wo ba abawiase. Solomon say otwamu fa obi afuo mu na afuo no eda wakakraka enobaye wom nanso emu afu nsanso ene wira bone nti afuo no ho bambo nyina asai nti wafuo a eye wo ma awurade asembe na mepache wode tete wo mo ama awurade honhom bambo abebo nkura no ho bai obi e batan okwa asore no agya ne ma ofie wafuo na ase ne zano akura nim kasa akura kasa odi atimdidie ene niam bia nsem fata enkontumpusem ana ode sha brabo na se batan bitimi hwe ne sa oswe de wa yakura oja no obi kura tia ne ba ama no na nipa kro bu ofu nipa kro se ade ntina me na betia wo na wo betia me ba ama me obi kura timi ni obi yaka ewo ne ma ho wafuo na wo se no so for you ma I salute you. God should bless you. Wafuo ena wo se no na mpanifo ka kasa bi se enya da wo beto bo atwa wo asuo fraw ena wo mfe be ye wo ya mpafin besiw. Yes. Eti de ya ne na na se de amakwan na se enwo ho no daachi bia ebe ye ho akese de amaye. So obi do afuo na se okwa afuo ma ewira ne sa afi na ahema ba ma mentwen kakra 2 weeks time obekọ no na pagya no mu se mfu kese ma mentwen wani beba ho so no na age afuo na boso me yetiti makurase ti asma me ka minim ana me pajo bi so out na kurase waye afuom dwuma che wonim krampa ntwa wonim afuom abrabo ani akurase asetena kura obi kura wonim che me wonim asma me kan ana hunu se wira bone so fu ntentem echen aduaba no kura mpo na wadua no busa ho sa adintia because ewira boni ni di ka wa asase ne so ansa ebro utufri ne nko ho na de be hye fom enti ewira boni ne wo grandin echen aduaba na odi aba be hye fom because aduaba no obetu ewira boni no wa asase ne so ndi onima asase no so secret nyina me bu be akire wo hye Satan di ka wa hansa na me no mie no eba
Enti se ya be ya Kristofo na Awurade ado ye na so yenso na wache ye japade ye ma enkwada no ene wafuo. Enkwada no ye yafuo kese a ekita eni asa wotete obayi ewo Kristo mu a oba be ye pani papa aboa wodaache ama dabi abeba abrewa abeba kokora no na abofra no mom na eba behwew. Said ye mpani ka se abofra ohwe no ma ne si fifi a esese ohwew ema osi etutuo no enso bebredi ante saa. Obi antete ne bayi enti ne ba abedane wiini. Ebi enum kokin, ebi eye ye kana say brabone ne mabasawasa sese kura na kodu level say ene nkura nketo na mpanimfo bi womo no omammo bra no a bonsema se oma brabon ene omno omdo omonam omo tontam o kokin cross and die ene brabone ebi ma hyase de omomba ewura sa ne mene. Obi timi suma ne ba se kan kotojo to breme osuma ne ba koton san breme waka kire ne ba oba aka kire sister magi se meni ho oda chiefuo na wo ye ne sei oda chiefuo medofo e na wo ye ne sei obi timi nya kokoduru timi de ne boy ebe chia na mama ne papa say this is the guy I date no no so aka kire ne prince ya hwe Priscilla mama pa na wo ye meka kire odamakoma so entete. Look at this. Solomon si mi twamu fa obiafuo ho obia dofuo kakraka nanso eno baye sisi mu no ewira afa no akwadwiro nti medofo o man ho no menya akwadwiro. Awurade Yesu Kristo amaye kwan se yentia nkwada e wotene kwa so akora no enkase wo sha enti wo gya ne saa mistake bi obeye bia no gina Awurade asem so no kuremu na etia no efa Kristo kwa so wodi wiase achi a yentia ba no oba be sei da ko betwe sika wo so da ko betwitwi wo so abrofo wo mo no o mo life no so se enu bi na betete o ma wa ha wo be big mistake ma me ya ade a na ne bati baabi na o miamia fon so na o ye niema bi a ofi se beboa no odachi eye wafuo etinya wo ba mawiase na ugya wo ba oto ba sawra mu a ewiase honhom be wura ni mu ene ni wira bone no na abofra no a oye wajapade a enka akua wiom no oye bi ogino te se bode ogino te se banche ogino te se buru ogino te se bayere sa nyema we nyina so wo mfaso ma dasama ene ni pasetena enti wo ba no se ohwe ni ye na otitini ye wo Kristo mu a daachi obema wasere. Hallelujah. Akwadwosam akwadwiro mesi wose Solomon se metwamu fa wo biafuo ho nani nyina afu nsanso no ana hu ban nyina buato aguo adentia efrese wantenani anhwe afuo no obiafuo akita no medofo eye ne nsa no adwuma ekura no yes plumber da adwuma na wo ye no eye wafuo mesi adwuma na wo ye no eye wafuo tais adwuma me pache wu sua no eye wafuo edanso bo eye wafuo medofo se na wositi wani ewo adwuma no se na wositi wani hwe adwuma no adwuma ebeboa ma wonsa kowa no ene wajai ena dinamfo adwuma se uko pa obo no beko ekurase na otedam ase na nafuo da ho na enipa edo ne omu ko kwase no mugu fertilizer no no beko no otedam ase ene ye bosobo ana papa ana wendima mobra ana wa meji kumase asase amaye eduma asase nkra asase sa tam yes ye ton WC50 pesos wendima mama amaji bia amaye ene ye bresa me pa cho wo kasa no wo mpani fieso no oso de na wo ye unya sika ma bet ena de kotwa unya sika e masem ena do sika eye obanso aprema asem
obeto to wiase niema up hype no ho ayi ne ho agu abonte atoto na no de yi bag kito bi asem ne ko ho na ordinary street ne so because enempene de akina mpene de we akwadro we POP adwuma a wo ye no na ekowi ase a ni o master wona ne nam a wona ne ko site ekoye adwuma no ene obefrew ene mema ekina me sei ene sei ekina sei ene sei ekina sei na de nsem yi ho ano eye wafuo na se wo beti wani ahwe afuo ni yie am wani abre asu adwuma ni yie a ebepoa obi akọ site a wokoye adwuma eho an wone ne ge ekudi nkomo wo phone so 24/7 obi akọ site wokoye adwuma no afi na ho na game phone na enti tase ebe wi ase no na adwuma ayebasa enkomo omo don mota enkomo omo tie enkomo omo so blog enkomo ombedi enkomo saa enso na adwuma wura atwia omoka bra me adwuma wura for my enti wode enkomo a wode ye adwuma yi enti wo your sure say next contract me pacho adwuma wura no wode be ma wana I don't think so. It is a bano adwuma ekura wo a me pacho when eduru adwuma so a fa akwadwosem nyina to baabi nefa enieden ene adwumaden ye wadwuma bo bra na ene no wafu ya obedidi hu de bia Solomon si metwamu fa obi afu ho na dane ensam so no afu ene ho bambo nyina guardian waje ho wode mpampuro aje ho akotwa nnua abobọ na kama sede be ya aboabo na bi ntimi enkwese afu no ene de ni nyina dwere gu fi se wanti nani anhwe nafu no wanti nani anhwe nafu no akwaje store ene obetum ekene wabie ene obetum ekene wabie wanti nani anhwe adwuma no ene ma otonso de ni nyina free anka toda esese wuyi niema no bi ede ko akima wo hono no ba bia wo adwuma no wo no niema na wo ton no ka etoda fosu niema no nanka ba bia wo twa no no etoda nanka wo de bin na mu nanka de ko achi WhatsApp status na de bi toto na etwe customers braw we su de onye akwadworo nye wo akwadworo nye enti ade biada me pa chew adofo ye hye mu ekita wo biada eboaw ema sustain on this earth and I say in life no me pa chew adwuma bia wo ye bia emfa akwadwosem nko ho wako ukrom akwaye aye uko ukrom uko ye kana say what do you call it Friday meboa Friday so kwaye aye eneda bay enedwo woda so tu krum hoyede wako aye Friday aye to Sunday woda so ti krum hoyede ene wa madwuma na wadwuma ne gua afi na wode kwasha abonsamfo odwuma ne gua afi na de kwasha abonsamfo enye bibia na ya abaifo ene abonsamfo e wade bi ho no ma abaifo ne abonsamfo ko muni mu hwio they know nothing about it but omudin ye denti bibia na abo omudin abata ho woni wo bi na tie eno no sponsor untua daka untua water bill untua rent baby a wakonya atena no eye wofuo kase o wofuo kase nanso ubekom no asade a sese woye wo baby a wote no onye na wo bia wo no obetie ne ye kase ya ade na wanya we sound say so
enti nipa koro obepe wasem nti obu hon ma wontimi ntena faako akwadwesem nti okotena ha ne etu no okotena ha ne etu no okotena ha ne etu no brother se what is sa me pacho sakra wadwe wo mo masam kura mo bokura ye mema bema wo ye kwadwefo ene wo de wasem wo mo bopa bema wo ye kwadwefo oda age se ye ba benyane no bema wo ye kwadwefo je se obi ne benyane wo bo se he sorry tamu aso kohoro ka no na ye nko road ana akoye wi je se obi ne nyane wo Awurade ntu akwadworo honhom firi ye mu hallelujah wose misane obrema kwadwofoafuo ho eni wonipa bia oni tire ebo bitro ho na hwe na ne nyina afu nsansono ena ahyehyew sanso akata ni na eho abo fasuo nyina nso abubu laziness bema woye bema wona ye fieti woye fie pani bema warefo wona ye fieti ena ye fie pani wobusua no ene ni wafuo wobusua ene wafuo nuclear family ene ni wafuo kase na no bema abusua kase hye wonsa na eno no upia nansa na wotwe na mafie upia ede na mafie untimi kura mfre ncheke wo yere ne wo mase wo mu ho tesei na one namfo ene wiase anigye wiase anigye owre fi se wo ye family wafuo na unti wodi di agoro sa no ena kokobo ene kankane ene moabone na wo pese wo mu befa wafuo no na wo mabra bosse ya wo yiri nyina so se ya wa ware ye nyina so se ya na wo koi anase wo bai ejanom Yesu Kristo asemu no wo de abusuan ahye yensa se titire wa asase so enti bema warefo bia anase bema bia wo life so bia wo ye eja anase you live with a family esese wo yire wo na wo gina se bema na wo bema nkwa sore ebede na abofrei wo ma ene wo yire mpotimi akwa sore you are inviting evil spirit to control your family. You are inviting evil spirit to have dominion on your life and also on your family. Fa ho hye uradensa na fa mbo abusua no hye uradensa na omo ho ban on se wo se bambo no ane wafu na ni nyina bubu bambo no wafu no abubu enua no ye twa ye de giefo no ban abubu ono kure ka wo fom enti amase etanya kwan abawura busuanim on kwa sore Sunday no church Saturday no church joni mana se entuam ene obenum bisesi a whisky hwan bobroski ensa hodo ene oba ehihye fridge no onum bi no oyese abraba wo mi medofo bisa won se wadwene daachi Ediani wafuo obiafuo ye banchifuo kokofuo ankafuo emefuo ede kurase uti krokesim uti abrochiri o hweme o wa asore fi ediani wafuo ekitaw ediani wafuo ekitaw sorumo hwe obi de no aseye o akwadwuro nti aseye na me no mie no nso yebe ma kwadworo ama ye die kita ye no a eye yafu a eye ya hoden eye ni daso no me pa chawo asai bisa na perifo na kan kasa bi se kwakuo onte mane ba yes abo kwakuo onya wo wi a akora na wakobo bra usa kete no onfa na wakora otimi hye da akora to no twene baabi onfa na ho nti abrabo no eye wara wo bo ena hodin kura we Adie bia woye bia fa Kristo asem ene nokuredie etunwa no mo ne bo wade ho bai fa Kristo emutumi ne nasem
O Kristo ni a wo life we so a wo hwe me. Aside wona mu niema we a make nyina no. Ye wa adwapade kese a eye afuo kese a esese ye kura mu yie ene awurade ene nasem. O Kristo ni bia wo life we so bia no. Wo afuo kese ye dikai. Yes, it's Christ and his ways. Nasem. Kristo Yesu no ene nasem. Ekura. Na kura wo no me pacho ukura mu sai. Wo kura mu sai awurade ne nasem no me pacho ukura mu sai. Obi de ne dia to fom. Obi de ne dia to baabi wo de ahye dem. Obi de mfutu abon. Solomon si metwa mu fa wo bi afuo ho na afuo na fu nsanso se wonim nsanso na e bia hyewoda wo ye hyewo se bia hyewo nsanso na hyewoda apia te agu so da apia ekurase apia ehugu so saa epesi saa na ehu saa masa wonim na se wodi nsuo kura kogu ho a wasem agese wode anwea eni twitwe ho because ewurawura ntokruntokrun ye skin mu ntokruntokrun ne wurawuram ti wodi nsuo koka de a na ase wasem apie hugu so a enti kwadwofuofuo no a wo jane saa no apia ne nsamson emobro ahyemu ma mobro ene mo abone nso abeji aboso Sanyama we nyina make nyina reflect ewo ye daily life ya brabo mo sisi ye we Bible say enye ne honam ne mu jana nya we are not dealing with flesh yani ahomone edi se wuja wafa Satan betimi anya kwai afa biribi so abese wofuo no obetimi dia afa adamfo so obetimi dia afa boss so obetimi dia afa ukunu so obetimi dia afa maso obetimi dia afa yere so obetimi dia afa wankasa wumu. Because there are some people who are na eye womu in life. Yes, they are doing themselves. Omo ye womu ankasa brabo, omo na eye womu. Enipa bebrebe na eye womu e wa brabo mu. The opportunity is there, but because of their life, because of laziness, and some suban nyema bia enye won hu nti no ono ankasa boni nhira togu akwadwesem nti eti abra ya befa Yesu Kristo yi na me pacho ebia woni de mekan mu bia nanso you have Christ. Yes, ewurade ena ye wadwapade ene ne wafuo kese na efuo kese no ede na wo ye de abɔ ho bai wo ye rokwafo efuo no wo wafuo ne ye Kristo ene nasem ene kura ene Kristo ne nasem so yede nokore ne ebo ho bai yede setie ne ebo ho bai afei asoreko ene ahote abrabo ene mpaiwo ede se wontimi nya saa ne ma we nyina bia na o Kristo som na wo ye no koku adwapade na ekura wo no ebede na so atimi abamfaso ede amaw bere na so atima bamfaso edi amaye eti meka akosi se ade biada ewo ye nchen a ye hunu se eye ye mfaso de a ye benya so mfaso ya brabo nyina so bia me pam chew ma ye mfa akwadworo e mabata bata ho osabakani emfa akwadwo se mbata asenka dwuma na awurade ede ahye won sa no ho. Yes, ebinuma jai ato ho amewira bone na echichire efuo no eno bae papa wom awurade de ne papa wura wu mu asenka wo mu awurade de ne papa wura mu se wode ko preachi obefa wasem ba akopɛ bi so ama aka wo bi akoma ama bone bi otim wajai akwadwesem ti onkoka obekɔ no amoa no wotim de kete so obekɔ no de nsem bi eyi ne ho ano bi ko preachi kura de ne menya ena data kura ne boarding ena minisika am ne koto machine. Fine, we discard the cotton machine. Date a ton say. Uyi 20 Ghana cities, aye bundle, a preachy wo media son, a yawade. Na area sending in a TikTok. The whole world a TikTok. Beti when ma make say, Obu US, Unya,
America, Holland, Britain, Canada, Germany, Austria, Dubai. If you see many penny nebi, our media no so. It is a obi a radi baby a no be pure life for so. Now what is a oh can Chris a home and some papa. It will fast some about copper de cobra. We me wajuma. Where be wajuma. So a quadron tea. No, I bought a seminal assimium. Now we are making quotation be actual. I'm one who say, Obia wa ya quadrophobia will Christo mubian, o yankwa. Obia wa ya quadropho, e will Christo mubiada, o yankwa. Meko to Bible natural. Enti abra Solomon si wo hunu ye no, wo gina hodi ana wo fa mu nyansa na tie verse 32. Wo say ena me hwe na me dwene ehu yie na me huni na me fa mu nyansa 33. Ena kakra enkoto kakra ensa mapono madaso kakra eno na ohia ya enam so ebeba wo so se odwetwafo ena wa ho kire se ochemkura ni. Hallelujah. It is a woody aquadrusem e bata wa brabo ho a Awurade asem se wo hia ene wa ho kire ebeba te se obi a wonam ba bi a wonka bi nhiem na kromfuo bi anase kamukani bi abeto ahye no so. Patwate nkomanase ena pesem tu kwa abrochire ena me de abrochire na me pesa meko Awurade boamio na otimpapo bia na obom mpae Ghana ha adwuma wo ye kuran hweta ma de soro ko adwuma. Look at the time you wake up in the morning here Ghana. Hweta ma de soro e wo Ghana akora ko adwuma. Abrochire ena wona etoro. They deal with time. They deal with time. And then I'm mame back who didn't come now on the Mekasana or so could meet to be Nipano ABT time. Oko when you know cry. And I'm saying, hey, mommy, any more than more time than was a share. I had a time in a year jumu. Yes. Ne honwa waba na is a summer time was a winter mean on yana minim difference no. Se summer na ye wiano. And I went and also ya one. And I war brand basa. Na Ghana de kura no asese no o mabu nua nyina se Ghana nsuo nti na wona atiafa baby kura ni ne kura no ana oda kete so anu apu on te se enwa bi a o hye ne konkrum na obeden and wetme to kwai ako Dubai America and Canada obeden akwadwuro wi ye mana adwuma kakra bi wanya adwuma kakra bi obebɔ ne hwene saa bra Messi, jaya kwadwo semuno. Asafu juma kura ne kwa kokwasa unim kokwasa obi aso wo yaso wo nye kokwasa na obi a munyina mo ye mason work kind say concrete meboa wakwa asafu juma concrete work mo be pon ono nko a cement emfutu mortar ba kokura no ebe ye no ho enso so kwa asafu juma Ibi tiri ho ni wo manum nyina ye mortar ye furuban no ono nko a wa pai gentle ana kokwasa na onum se nhira bi ba wo wonya bi etimum yenyi akwadwosam emfamfiri ye niso na ye nyina yemfa ensi ye din enyi ye dwumadie bi a ye di akwadworo si nhira kwai onipa wo ye kwadwofo bia no enya de se obetima ko ani mu abrabo mu da na awurade mu so kura no wo ye mobo. Hallelujah. Eti wose ena wo hia ebeba etese odwutwafo so enti obi a wote akura ase no akoye afuo na afuo no edu tam obi a ekote ne no bae so abane bi no esan se wanti wani anhwefuo ni ntino saa bere no enya de so obenya ababia afiri so. Yes, unya mfa so bia enti dwumadie bia yedi no asase we so ne abrabo mu no dwumadie bia yedi bia se okoko ho na de akwadworo bata ho a hunu se enya de se
obe benefit a free emu babia. It is a woo sua adwuma me pa chawo yiru ne sua. Ebinom esua adwuma na adwene nyina ye ni sika ane ekoye adwuma ana master no wa mam sika no bi ekena me nkwadwuma ane ekopam ne ma no ana master waje adwuma ni nyina ana waji sika na die ana ye na wode ye nkrutu dwuma bedofo okwo se enu nti na wo se usua adwuma wanka se okoye adwuma yewo me koye adwuma master de owo tumi so ka se me koye adwuma but wo apprentice na de wo kosua adwuma wo nim ana master na wo be kire wo etisi obi kire wade a ye de adwene ye sika sam ye de adwene me pamcho ye sua de ye de adwene ko sika so obi a wonim na ye kwa kire wo enti yi wadwene na mo ani na ho ne sua adwuma no hunu sua adwuma no fa phone no to baby when you enter workshop wa fa phone no to baby eno ti ne wo break time break no so a afi na bia wakọ phone so message bi ni ne mebi won ma no correspond what time so say so back to adwuma no na wa ye kopim so bepon sua adwuma no ma me yire wo ne sua adwuma no me nua ba yire wo ne sua adwuma no ade pam no sua ne ye eti bo no sua ne ye na ene ne wo daachi emfa kwadwesem bata ho master ameni sikenti no ade achi a kokwasa onkotwitwa enema na onye na se kokwasa sa se wan hwie ne se master ne pamwa ana se wan pamwa wonso obetime yi na ni ama obetime yi na ni ama so wan na otua o trensa na besua opesua pa mensua medofo momie nya akwadwosem emfiri yakwem akwadwore nti obi no aduane ye yes odima aduane noa wakache nse wonko noa ye kan say woman is kaze sia se wonoa anwamo mawo a ene wo ba na ene wato idemak miensa ba because anwamo no ebetima dane rice water ama na pumti se ama beti won kan che na dane rice water na je say rice water de na je say de hiane mak meboa me ye be man nti na nsem ofie mi sha na nem ni maduane ye nti me nyine ye no me de mani kwato ma no so nti aduane no ani nyina na ho spirit nyina afiri mukọ ise me just me ye ho mpa boma aduane no ho spirit no spirit o aduane no na spirit uni bia na ni bi o ye den uni bia na ni bi na me ye nam so ajame nkwa na mo ofie nti mfirim pa aba abonten aduane ne moame abonten aduane mempe moame kura ti ajamia musi wonti mamenye na ajamenye fast food bi ni eno ye friend fast food eno anu otwitwa je ni una aje anwen no ache so na wodi agun na akoro no afi me anwa mo menu awie ya na je se I yesterday some of them the American mensusunsuo anwa mo no mensusunsuo no abeni aboroso ama che se me de atrene ta etekura na ase mutuo no hey kwa me ne de ene de mianga sa manu aduane mia o beteke wo se hey ene de manu aduane nam se abu mia na manu ama de mia so ne bedi he ohu obi ani menjai ai nti mia na manu ama de mia medi ma de mintu wuda ene eja me ye me di ma de sana me kope drink bi de goes because menum nyina na jesa ato aduane ni nkoyi so da se ye sheda aduane ubetima kosua ubetimi akwa kosua so eti obo hono ma de meka nyina no ne nkura brem wansua because awofo ni bi wo hono mo a wo mo enkyere wo mo madeyo mesere matan dodo e wo life su nyina se
akora na emfa ho ne mfie wodi enkaso osua ne so ne di adwuma kakra bi wor ma hyase etreni no utreni ne ka ne ho a ebire bi beso no kra na wo no kra no obehome ne so ne die ebia wo huru nkukum wo manadwuma bi ofi wo no onye nti wo ye na ka ne ho akoye se woni akora kwa sore so ho woni oba kwa chechia e mane mfa nsapan kotena ho so ho 1 cent ya $1 na dia hye ni nsem Ghana hanom a pipes ebia nji 1 cedi pipa ana kwansi age okwa Sunday school fato correction eto wo hyase de wura akora na dwene mu a obenyine no afei na awurade mu adoye honhom abetena ne mu nti adoye a yeyema afoforo ni onyankopon adwuma na ase awurade adwuma no afei na ehonhom abetena akora anim ne ono soso obenyine no na oye bi sere be ya wo kura no daache wo ho kire wo a wo sere wo ba no a obe hede be obema obie nti ye nkire nkura no wo saa kwan no so nyina ye bra ye be ye kristofo yi me se no kasa fa kwadwere ho hallelujah enti ye nhwe asem kituwa bi nso ewo Osenkafo chapter 4 verse number ye me bobo so because phone be dum sisi a Osenkafo chapter 4 Osenkafo chapter 4 verse number 5 Osenkafo 4:5 o say Okwasea eponpono ne nsatena ho na odi onoa ne honam Okwasea eponpono ne nsa na ote ho na odi onoa enkasa ne honam sa mashada nam di we na ababeshim on se kwadwofo obi a on pebire bia no etoda obekọ no oti wodi on pebire bia bo adwuma wo mpeno yo nti obekọ no na unim se ya o se mo ka sa de we bekọ no owe ne nsa obu ode afedie so oni adwuma bia ye oni adwuma bia ye nti oni adwuma ye de be pa no na ono ankasa na okeka ne nsa ne mowere no ode ne sin na ebubu o se okwadwofo pompono ne nsa tena ho na odi ono ankasa ne honam se wonya adwuma be pa chew ede ba ade na betim dia survive ti otewa na o haram na chese o we ne ketra masa chese you have nothing me see akwaduro bre nipa bi we yankobo ho mpa ye saa o enya afi na akobo mpa ye se awurade yi na ho ahwan tuanamon laziness is a disease. How come say o Kristo ni kura timi kom asori fi obenita Kristo ni timi ko wura asori dem pa no order so then na akwa asori ho oti asori dem no order oti asori dem no order oba no de no wato bema so bema odo wato bema so be boy na koye adwuma de breme obekọ na wa dress hyerepe na bema no be free adwuma bar na laptop edane na so na junior the bucket one na wo no because onye no wade no ne TV o ana ote bema so na bema na ehwe no maame da chu bedu dokunu kwa ubedu dokunu kwa etamo kamo afei asembe ba no bema na hye mebere na awai efie no kapre wom ya na yente de ba TV so ne programs awodo na ya na mpamcha yente ana o kapre wom obebusa o kapre wo ebi kura na kura de utira nyeye awo ama oni nipa kura ntem eho na abehunu awo ba de kasa nkura ni nti yechim ana obi a
wonkeka wo ho kura no a yare kura na wobetena yare e no wobetena o Moses no mogya ne ntimi mfuro enti akwadwosam de Awurade asemu no otu yefo se enye Kristo ni nko a onipa bia esese utimi ema wani ebre ewo dwumadie bia wudiem yakwadwosam no to nkyai opese obobra ko animu a emfa enye enamfo goro enye ba bia na adamfo fro se yenko esese wokọ se wugya wadwuma wona se emmoa eni kwa se wokọ eni kwa se wokọ wugya wadwuma ho na emmoa eni kwa se wokọ ene support anu support nipa no wokọ a koyiwi mame ene buo nso a sese wokọ a eno nso no otua na mo no wakọ no wapo obi amena hwekira ma akwadro laziness ete mesre Awurade ma ene adofonom hye ebra ye ka hye no yemomoden na yentwe ho mfiri akwadwosem ho na akwadro ede enkuguo abrabom akirisan enome na ebre nipa abusuamu kura no yemu obe kwadwofo a obi ampe wasemu kwadwofo obi nya biribi mfa ma woda odi asresre saa upiepe no obi epe ba bi afa kwadwofo obi we kwadworo ope bosia ko obi ama na wo nya dwuma anase wo ya dwuma na de na adaba betu aka no Proverbs chapter Osenkafo awode kan Proverbs chapter 26 verse number 13. Proverbs chapter 26 verse number 13. Wose okwadwofo kase esremu sei jata wokwem na jata ewo emontene so. Hallelujah. Na sede epono dane ne ho ne mpontre so no sana okwadwofo nso eye ewo ne kete so. Hwesene Solomon describe obi a oye kwadwofo. Ose kwadwofo bia bie nanu a wose jata ewo kwem. Jata wo kwem so akwadworo honhom anase obi a oye kwadwofo no mpe brebia no tambia no o exaggerate niema o ka asem de atete ne ho a o ka asem a ebeye wuhu ana meje me ho anye ana se de awona si aba no ana me ho aposa eno ana dwomantimi ano mesra wonte omwa obe ha hanani. Yes. What the excuses obeki go chese obey excuses sa be excuses sa okwadwofo bia sa no te onka no kore esirim o say jata wo kwem abo jata so ya abo ne huhu enti ene wongo ma ne nkoche no and you say ensuo na to teacher ni a wo kira ade ensuo ato ahomache 5 ana ati no nsia teacher ni afa ho e de adafie the whole day teacher ni afa ho de ada ensuo ato ahomache ama abo no nsia ati o se na holiday one de ma wo akwadwuro nti no no akriti holiday amano misi kwabrochire kwawe wote Ghana ha aina sister bosomi aso ana na atwemieni ana wonsa neme go and ask them the hard work they are doing there so mo de akwadwuro nete ho a enkanya ne so mo be ebinum atima be sifie no so mo de akwadwuro nete ho a kanya ne so mo atima be bo sisi bi no so mo de akwadwuro nete ho a kanya ne se wo sire bibi ana se bibi ne ane abe support no momianto akwadwuro mu yechi dia eketa wo no se oma wani bre na wani ko ho na wo hwe ne yi a ene na ebeye kase wo ebeye bebre utu ebro ba ko sei na de kwahye fom na wudua
now fertilize now do ho eje ho na ye ho yi a etimi bon tamienu ebro betim ubenya bro fo na ade share fo no ubetim enya mako base 60 ewo bro dua ba ko ho eso beba mfaso yes enti awurade asemu no awurade etuye fo se yentwe ho mfira kwadwesem na se o wade ba ko na mo ani ko ho na wo hwe ne ye na wamfa kwadwesem amata ho a ebeyi bebre edema bebre edema menua ba wasi so ewo abrabom emfa akwadworo emo obra enkase bema ena ebe ware abebo odwetiri emfa nhye wutrim obetimi atua no mo akoton nsuo menim obi wokumase a waton eye nkate chechire de chechire bi nkate 2 series ni 1 series na nsen kura na ikutu series first na 50 pesos ni 1 series wa chechire nkate aton sa de ahwe ne university winim ende wasi abronsai nkate o wasi abronsai obi aton nsuo ewiakata ban so chechire water ni sachet water ene watimi de akwaje prod ana wodie wo to wo nufuo ana bibi tuatua ha ana wo discount yachi oda you can say Honda Civic no Honda Civic and what a front tio what a front na yakosi no bantema ni yakosi no uptown ni yakosi no enkran baby a baby o mo boss we na up and down sa up and down atade a hye kete na ni sirem ko no de te front na nkwase adwom ko so sa ubenya 40-45 years 50 years sister and abehuru say yes e wa baby ase and sire queens for na patch no they are begging for husband. They are begging for someone to cater for them, but it has been too late for them. Are you too late? So don't rely on a man only. And now what they wohono pebribi ye yakwadwesam to nchen. Na mu ani mere. Eja adwuma na wo yere ye adwuma den sika. Oda chinti. Na na afi wuni ahoden a wode boda so wuni ahoden a wode tumanhu wuni ahoden a wode kaka wuni ahoden a me pa chew wode ye adwumaden bia na se asori ye adwuma mpo wuni ahoden a wode be preachi na wode be ye hunamu adwuma bia na ho na be hunu se si wiase akwadworo esu ni mfaso akwadworo esu ni mfaso minu agiri ni eda amode ye mpaabo opon mpaabo a ko pebiribi ye o pebiribi bata awurade adwuma no a o ye no na o ware wi a obeba ko homa awo beba obetwa labi obeto pampers e ma kwadworo mfa na moamunim adwuma no ye ntuaka e ma programs na wo ko no 1 million 50 Ghana and 5 can say 5 million 3 million no enada na ebesa betwa labi water bi obeha dai and dai ye 1 year abro so 2 years 70 million titiska no 7,000 and you can say the account ekwanim 10,000 no can say 100 million titiska no nti one free sabri enya kwadwesem amfiri woni so na one pebiribi amata wa brabo a ugbe ho na ebeboa wo wonamu abrabo na etimama wo hunhum nyina so pa adwendwene ene ye kan say enema bebiri ho no mu a afi ebebua bam afi Kristo so mu kura no na enye wakono kura say obetene Kristo na ase eba san so a na wama bambo no a ewo wafuo hu no ahwe ase bambo no ahwe ase hallelujah enti wose sede epono edane ne ho ewo mpontre so no
Sana okwadwofo nso eyo ewo ne kete so. Enti we so no peso simple analysis bi a kire hin. Se on se epono ekurase epono no efre na pontre no. Ukona se krokro no yakato so a ne yatumu a ewo ho saa. Si obi mebie ya saa ne te. Sana surumo ese obi a oye kwadwofo saa na wote wode kwadwofo toto epono a yade krokro ahyem. Nti obekọ no na wapoan ho na otim kete so. Na wapoan ho na otim kete so. Oba gise obi ne nya na ose sore kopra. Eye shameful. Enya bre na wabre na ebia okoye adwuma bi na ye na wabre a eni kwa se etoa so mienu miensa na obabesia gise bema ne nya na ose besene kopra. Efie wura na ebebo punum se besene kopra. Akwadwese munti. Enti eye honhom bia eye disease enye papa na ye ne ye hye wo Kristo mu ni nyina menim se ne wo life so nyina ye Kristofo mesremo adofo no manidie ni ahobrasem. I do respect you all. Mumienyi sa akwadwesem ni nyina firi mu ade bia ewo wonsem ade bia hye wonsa ebi kura na obi achi wadi obi trustew wadi adwuma bi ahye wonsa emfa akwadwesem onko ho ye ne pepepepe mane pakro na kese etma ba wonche we ya pa me de ma. Yes. Ewi asese wonye obi adwuma da wadi adwuma bi ma wa omfa kese ne ma wo wadi kitwa bi na wadi ahye wonsa na wo test how obesi atua na mo ewo adekoro no ama no so otimi ye ne perfect na wo how bi ama ho a afini na kese eba plumber wadi ka mo aba behwe ne batas wo ne likikitwa bi wode enne echina ene no kura akọ ho kura no ade wutim se nka betimi aye enso adwemfi ni akwadworo nti wote ho kokwasa saa oseje sechina ene megem tools we ho ana me ba manfa we ama masa wunim so obeye problem work wunim so obeye adwuma we watimi abedru site ho at ebie wanu aka se waje tools no bi ho onipa bia we serious bia in life se obetu kwai akwaye adwuma obabia oboa no ho ebia 2 days time ana 3 days time ana se ade bechi amana kwa that very day oboa ne niam nyina no e make sure say everything is in order ansa na ade chen wo move we dey you can you echena ebehia na wada alarm kura boy wante alarm boy kura wante Tamoko, mammy, wafremi ana, and power is not mesco because we need to buku 7 o'clock. Also, Damana 6:30 or Fro Bisa say Wabua Wabi 6:30 no Fro Crown, one soiree. I feel no sorrow boss 7 and a bassa and pepper home and MSS of Fenina, no Jijabuho. What could Bruno? Bra, Naminya Hayena sorry tip. Ne Jumura now says Sumano, where one say 1 year, a Jumura now says one or pet a tape measure or hay or pay screwdriver at all hay. Aquadri 17 no yet more baby, no a jenny too smoothie. Bra, now next time be as when you many be man ya. Now the aquatia dominia die, or the aquatia with your bay for 1 to 2 near me. It ye car quite someone, it will who do be and no now Soromo air can be actually or has said. Wakwadwofo te se epunu bi a Italian pontre so na okwadwofo de ne nsa to ayuwam nanso ehanani se ode ebehye nanum enti de Soromo ken wa nyina se ase eye foolishness kafrache odwene ho antiase nim se aduane ho na didi na me enso eye nani ha se obedidi sana kwadwofo abrabotio ya de we nem benefitio nefa bobra wose menye en ebasa entiasienim don't expect someone say somebody be nebe boa nemum try as much as possible to do your best to do your best
Utimi ye bibi kakra na so obi boa wa no aboa. But em found san show dem refem enhwe se me wo femfira brochi me ye bibi mam asomasi me ye bibi mam. No, Bible say osoro boa de oboa no ho. Osoro eboa de oboa no. Enti o kan to aso a okwadwofo ye nani su nyansafo ese nipa baaso a o kire ade a ese enti wo no tem bia no omoye omani so nyansafo obi okwadwofo bia nani ate ne nanka ne nsanka antisi nkoa o play tatisi saa enitie wono ye bibia enitie ne niate strategy saa wono bebo tatisi ne saa kwadwofo bia saa no wote na emwao on se bra ne woke ayi primary 2 ene class 3 ne ade ane no ayi akroma ne akokọ de no o ka sa story no akroma ne akokọ fa waye mame na me bere fi sa akroma na aye the hawk and the hen menim de no aye lazy no akokọ na ye lazy no akokọ wadawroma me pese me kwafuom na me kotwa duaba na me de beye twene akokọ se mekuma me yare o na me anko se nka eja ya tititi he nka ye aka se na de me ho mfa me kura akokọ me ho mfa me kura na de me ho wo so sa menim enu aduane na me di ye no se de yo akroma se to nya hwe ene me kwaba na akroma akotwa duana ba oso onfa ne sekai ne sekai emfama no o se ne sekai ne yare wo sekai yare akroma beka akokọ se ne o yare ne sekai so yare na akroma kotwa na ade bai fa kuma na memfa ndwudwa ayi no wose mekuma nso so yare wo de saa bobo antisis akwadwuro nti wa mo akroma amana anye ade a enka wono mpo obenya so mfaso no wan support no akwadwese munti na dako a twene akroma ebo ne twene a afi akokọ te ho na ni age ade ni se twene bo bede ya na wafa ho no akobo ya na wafa ho no akobo ana dako akroma tete ana owe ohwa queen no ko fa banan gum ana akroma dini mo tin akokọ enyo na so yade no mimienko yenku kwa yemni enko twadua wo so yare wo sekai yare wo kuma yare ubi bia yare wo de yare abo ho safo hene saa ma metimi ayetwini ye wie me ye wie de wo hunu se ne bo de yemfa yare ne bo twene no saa ene obechia mama yam Bible asantifo mmemu no omo se afiko wi ase a akokọ ne pache wo naniwu enimguase afi ne se emperifo na kan wo se krama de ka wo de ne widi ni tuaka ana akroma se ene se meja wo a esese ye nkrata na wo de bibi tuaka wo se ene de be ne se ohunu meba mema mewo na se ohunu mema mu bia wutimi echenewe ana akroma ti ase ene be ya pam eda akokọ ene akroma ntem di akroma hu akokọ ba no aba bechi no ifri se akokọ ede akroma ka inti abrabom no obi a wade akwadwosem ebo ne bere bia no adwenkase nkwa no denam adwenkase ana ekaso mpa no so da because watoto ne niam ase ama ewira afa ne japade nyina ho inti woni tro
Solomon say, "Mi twemu fa obiefuo ho na efo nsanso no eho ban nyina bubu ewira bone ana afafuo no. Medofo momiamie ni na ho de ekura no yenkura mu ye de wo no yemo ho bai na ebedoso de wo no yemo ho bai yemfansi yempaebo trene abrabo no kureka na ye de kura mu ye a ebeye abaso bebre ede amaye." Mame kan quotation kitwa bi ewo ha na memfantwam na afi men kan kitwa bi ha ne yempon Osenkafo chapter 10. Osenkafo chapter 10 verse number 18. Yemhwa asem kitwa bi Osenkafo 10:18. Wo se akwadworo enti na empuna ehwinhwai na ensemgo ema edan enso enwu. Solomon na ese ka wa no wo se akwadworo nti ana empuna ehwinhwai na edan eso nwunu. Akwadwo sem nti o carpenter ni kobo daaso. Carpenter ni kobo daaso na do eso obomu ye na ade no enya ahoden no ani ha ani akwadworo nti oboda do an papa no agya ho papa no agya ho se pie dua na se se fa nchen oncheke. Etu ukohwe obi dan ya waboso na yebisa se the carpenter ni pa na board that way o chese ebi ebon kama obu aso anu aba se no Messi ni okoye plaster chese eduma okoye no so pentema ko hinu no plaster dana se no wase akwadwuro nti ene mpuna hwinhwai ade na wo empabo akora no wo ya solution ni solution ye kana solution better solution solution o ye mpaboa obebo modena ya ade na mana ye kama no ote desmoku no a wode fa ha no de ato wode fa ha no de ato wode fa ha no de ato na owe be wiase no na wode hama na boso kwe miensa kwe no wa ye mpaboa na wie no de badwa so wo share ya kansu a na chensam ni nyina tete akwadworo nti decoder installation womo bubo decoder yi obeye ni yi ama satellite no achi eniama kama no dwa okoye no a na ade no na asateko akwadworo medofo wodi akwadworo ye wadwuman enti wo ye sure se enti adwuma na bekoso obi afro se bebo ni decoder ma no ubo wie ya ade achen ya na asateko ebu okura ade achen eda no na asateko eframa fa kakra bia na ateko uni so se wonsa no adwuma obi ani ho adanse pa mu obi ma no mefo adwuma yes obi ani obefo adwuma awrade adwuma wode akwadwosam obata ho ye frɛ wa ha wonko ye frɛ wa wonko empabo omma ene saa nema wodi nsem bi yi ho anu de bia no se empanifo bia na se nipa bi hu se wo akwadworo wo mu a na hwana ye kwadwofo ye de ade be hye ne nsa ewiase medofo am no wahia hwan na so ye kwadwofo a wa bia adwuma obi bia adwuma obefa na se o mra me ye adwuma ye mfa kwadwofo adwuma anaso obi bia adwuma omfa kwadwofo emra metene na adwuma no begu na adwuma eto obu ono mo a okoye adwuma e dia 3 months contract ene ade nyina no omo hwe ne yemo se wo 3 months ne so na wo dwumadie ne ensani a obeka che o say I cannot continue with you again, I cannot work with you again obeji wadi because omo homode ete mumye nya kwadwesem nyina ntungu uduru adwuma ma waduru adwuma when it's time for work and fanya goodie ni asrasere Solomon kan se wuja wa brabo saa enima nyina be sei nefa Kristo asem ene mpabo so ka ho die kura won fa Kristo asem ene mpabo ka ho ene na ebebo afuo no ho ba ma yes also say eho ban nyina na ebubu Proverbs chapter 24:30 hoba was say
efuo no ehu ban nyina ebubu ane mfuye afafuo no nti si yi akwadwo firi mu ne emeyeni da ho na Kristo asemu no ye hye honam fama no bontu so ye hye a bibie no ho no a ebetuma twa afaye so ewodi kura yi mu obeye nam de bia obeye hye de bia Awurade tumi be kan ho adeketo bi na obesom se wo ya na ye bebre ebi se wodi Kristo ane etua na mo se Awurade asemu no se obi mpo eye kwadwofo a ewo Kristo mu a okọ ha bi enye on say okay Matthew chapter 11 verse number 12 a wose osoro ahini mu no kura no aye pa akoro no osoro ahinam ahimam aye pa akoro no efiri Yohane suboni so eba no ye fa na nieden ne ahoden so enibre so eti wonye obi a wani abre a wo ye wo peda nkwa honam akwadworo be faw tama sese okobo mpa ye wuntimi mmo tama sese ohweba abro wuntimi hwe because honam afaw edi se wa mu ani amere na wa mfa nsi ye ne ahoden ne ahokeka kronkron antu anamo wo Kristo asemu a heaven kura no wo befom wuntimi nya de Awurade pe because honam onioma no be wiaw ama ebre sese wo de ka abro ebre sese wo de sua Awurade asem ebre sese wo de kɔ Awurade anim ebre sese wo de bɔ mpaye ni nyina ba yire firi wakwam bi se akwadworo abeto so eno so na bonsam de wie nipa sese ewo Kristo nti Awurade kan ho asem se osoro ahenie no a yepemu akoro ne firi Yohane pɛ so eba nyina no ye na nieden ne ahoden ne nibra so ye mfa akwadwo se mata ho It you can Matthew chapter 25 verse number 24 hoba ebere ninti se mo pese men kan wa Matthew 25 24 what the ma men kan wa kwakosi ni wo hu se asem no makuto firi Bible Matthew 25:24 o se de onya talent baako no enso bai na obeka se owura minimo se wo ye onipa a wo ye den a wotwa faako a wo nuae na wo boaboa ano faako a wo mfa mpeteye eno ntimi suroi na me de wo talent no ekosi efam hwe wade anie ena ne wura no ebu aka kire ne se akwa bone ni oni hafo wonim se metwa faako a menuae na me boaboa faako a memfa mpeteye ene nanka esese wodi me sika no kohye sika sesafo mponsa na se me ba meba beje maade ene hu nsi ho enti munye ne nsem talent no na momfa nkonkoma de owo talent edu no na obiara owo no obema no na wanya amana boroso na de oni bie ne de osusu se owo mpo no obeje afiri ne nsem 30 na akoa no eno ose na akoa a ne ho eni mfaso no momfa no nkonkoto entwene akirikyiri esum no mu na eho ena setwere ene osum ewo sa akenka semi a mekenkan yi eye Yesu Kristo asem bi a wokan efa akyede ho talent oma ebinu oma ebi enum oma ebi mienu ana oma ebi nso baako ana wo kire won se obi amfa nkoye adwuma de wonje 5 no wo de koye adwuma ma onya 5 ka ho yes wamfa kwadwora nko ho obo modern koye adwuma no enya mfaso adwuma din enya mfaso enum ade be ka ho ana de oji mienu no nso ono so koye adwuma no wamfa kwadwora nka ho ono so nya emoho ade bai de onya baako ne de Bible say what they could see no obaye no obeka nsem difference say minim say de Awurade ositie ana mewura ana utwa ba bia ntime de mempasem bia ana mempese mere kwakoye adwuma me na kwakohye ekine binum abenya problem ntime de me kusie wade na gye Bible say oka kire ne say oni hafo kwadwofo aden wan fam sika na nko bank na bank fo amfa nko ye adwuma na menya ho mfaso mpo ene se wotima bossa bra we dia onsem fata monche no na monchechire na mfa nko tusum kabimu eye Kristo mu asem na Bible kan
baba awurade mu awurade ama talent no emfaso se no anya wo so woto dwom wo talent na ya adwonto no emfaso bɛyi na afiri mu aba bɛyi na afiri mu aba baba bɛyi na afiri mu aba Kristo mu no ɛde na wode wadwonto no ɛyɛ okwa anu amoamoa ho na ate ho yɛma Mike a no awoso ho ofere yɛma Mike a wani aha ofere yɛma Mike a wani no uminimu no ayesta bi ama wo beboa ombese obeto obua ɛyɛ akwadwero eniema wodi yi wo ho ano ɛwɔ adwonto mu ni nyina wo mpese obeto na sister me ka kire opere nye prinfa enidim ɛyɛ akwadwero na ɛyɛ wo sa bra chichi awo chichi wo ne nsem bi odi yi wo ano na fede eni awo de hyehye no ɛyɛ akwadwero se wantimi ani akwadwosem no ani ani ha hom na mfiri wo nkyai na talent ya awurade dia ma awurade mu no wantimi anya so adwuma atemu da obeku jim wose dia kwa no ane su ni mfaso no mo nkyekere nam koto no ntwini akirikyiri ɛho ne su ene se twere ho ebonsam jim na Yesu kan wasem enti when we come into Christ Yesu Kristo mu antoma kyedie bi ekita wo brother emfa bibia nyi ho ano o emfa bibia nyi ho ano sister emfa bibia nyi ho ano se wonye ana me ye mbesere me ana last week omo twetwe me ana me ye no ana mini time ana ho ahwan woni time wo Kristo adwuma ho beto wo bre ewo honam niema ho wo se afuo no metwa mu no na dampan emu niema nyina sei because kuyani na ante nani anhwefuo no udua no baya de bia ye dom ye tutumu abo ye dase ye hwe buro afuo no kosra kokofo wantwa nkrampa ya nguso fertilizer ene aduro no amo na dura entime nso afeda ema wo nkokari anyi sika omiyemfa awurade asem emata ya brabo ho empaabo Kristo asem sudie ahote abrabo na dwumadie bi ekura ye no awurade de tumi abɔ ho ban atretremu ama yenso yenyanyina so pa na Bible say aba yeso no wa ma ye kwan se ya aba no entena ho nti obi a the talent ekura no Kristo mu wamfa nya adwuma na wode kokwasa ade no betima ye enso gese ye pa ne kyɛw kokwasa gese ye pa ne kyɛw no abeye difu dwuma gese ye pa ne kyɛw no abebɔ mpae gese ye pa ne kyɛw no abeprichi gese ye pa ne kyɛw no akɔ machines ho akɔ opriti gese ye pa ne kyɛw no akɔbɔ organ gese ye pa ne kyɛw no akɔbɔ drums gese ye pa ne kyɛw no abeludi worship gese ye pa ne kyɛw no akɔ ye giving oma adoma kyɛde ekura gese ni papa o kyɛwansa bedofo sa wo de satena Kristo fia bonsam jim wankasa na do anam akosi kwano se ho na ope nti akwadworo eye honhom a enya ewo wiase a edi nipa bebre nya na ya amomye na Yesu Kristo asese Yesu Kristo bae no na etuma wo beye ni nyina wamfa akwadworo amata ho 30 years no a eye kana se obedi 3 years ya ode ye nyankopon adwuma no wamfa akwadworo amata ho da we jiri ni prophecy aba monko preach wo baabi akwadwesem ti ozema jato won ma bepemene direction bi ba asem monko ye mo man no ebesi ne monye akwadwesem ana sika na adwene wo so ade bi afa sika ho a se sika ba no botom de wo ho adaje be de amfa sika mere ne de wo kan no ayi nani wo ye kwadwofo in spiritual in spiritual obi ho mpaabo edisem abase monfa ne nyem mpaabo ebisi ne wonye sister anso obi udifo obi sofo obi asma make odi bia diu prophecy bi ba ho se nkeni pa bi mfa nyem mpaabo ebisi ne o manfo anye se nye urade ho mobrompo ne kura manka wawu ko nya kwanhia ka akwa awoso nka akowui ka ba kura nka ofirim eya akwadwesem ti obi ekana koma pass won koyi obi adoye enso oyi ne yem akoye no akwadworo nti no aka ne nsem muaso wisi wonhira kwai enti ade bia efa akwadworo ehu bia na sa ade bia yeye bia no bepamchew moma ye ma akwadworo honhom bata ho na se yamana ma bata ho a awurade edi ne tumi ena ho de beboaye
Solomon asemo kan very dangerous. Eti ye na nwere ho na ye mfa nkwa dwendwirim na ye nsesa Obama good evening ye nsesa akwadworo honhom bi atie mu bia mu no enem mu yentu ase emfiri ya akwam na ye ne sa ebeboaye. Solomon wose otwamufo obi afuo hu na efu wira basa ensansono ahyehye osa ewura bone na afafuo no ene mo abone abeje afuo na boso na awreho sem ne se guardian waye enua watwa edi agina afuo no hu nyina abo ho ba ne nyina no bamba wo afuo no hu nyina no edwira to ago akwadworo nti ye Kristo sumu ye dada setena mu die kita wo no ene ne wafuo die kita wo no ene ne odachi die kita wo no ene ne wabrabo nyina so ebitima ye oma wa wade wadwuma so ta se asafo no Kristo ene na asem momye moho bayi maye mfa akwadwosem enko ho na akwadworo nti die kura wo no medofo se esaya obedin sensem esaya owura behu ansana wonsanye ne yie no na ebre bebre apa wotire so Ewrade mma ya hoode no ma yosoro nyansa da na ye fante chosem na se na sempa ba ye mosomfo David dodo na from evangelist Ujera True Faith Church International Kumasi Soko by Wood Village eho ena me wo dane de nyina na ebo Ghana time 8 pm pepepa e ba TikTok live bibi boni bi ensinko ade a e ba TikTok live ma ye beche osoro asem anase Kristo Yesu asem many agese na obejoin me obetima follow me na bibi atime aye kama sabre ma bi lines na to obetima request abaso e bia na wo bibi ka efa de me de eba yeso obetime a request no aba na wonso waba be ka bibi kakra na ye de dwumadie no eko na wieye yesto battery no enwui se ewu ana me pon enyanwui enti mabie phone lines no atum wo Kumasi Soko by Wood Village ukwere bia de hia bompa ya ho efiare bia nso watch night memenda na ye asore dwumadie obetima like no share no comment wo subscribe ya ebeje wo so kama na bibi etima ai kama eguso odobroni God should bless you Harriet Nana 24 already inshallah ma me Janet Chumwa God should bless you enti eno ade mo fanche se de mekan no eno aye network ne take 24/7 ahomachin na ebaye ana sabira me no kasa nyina so lights out ye dum kania from 6 pm to now monsoy Ebenezer hiabote Ebenezer mempe na makoka mtachirema God should bless you too and now Benita will say God bless you more and more amen Benita God should bless you ye dia bena wie enti se obi antime request maso dia ene na ye dia dwumadie no ebeko na wie mama Boatin mama Boatin will say God bless you amen mama God should bless you too said Danny de nyina no woni ye ebabetina or say your phone stayed for long wow thank God I nyasenketo abofo no na be ye adwuma bi Rade home ene ne tumi nyasenketo anti yada so ewa ha enti actually God bless you enti yade dwumadie no eba na wie se obia entimi from maso emeka bibidia me baba bompaye de gu asempa no so na yade abenewe na quickly mame enko masem we so ebia na mepachew all life no so ope asore ni bi akwa mepachew gidi asore no ebu ewo wiase ba bia wo bia na asore no ebi wo ho enti wo betima hit me message ewo me bayo ho ana akọ me bayo ho me number da ho evangelist ma asore me pebi eno makoye mpaibo ana me pese mo bomosu me hana me wo bia hana me wo na ye no wakasa wo Kumasi a obetima baba bia wo ne akobo so ni Kumasi na wo be fofora eno so be kire oba bia ben wo no na wakọ na one asofo na ewo ho no
and answer for mother one ya sorry na bibia etimi aye kama quickly mamenko mami Kate wafro abaso na menko ne nkyɛnkyia no na afi nia ɔno nso ɛwɔ ka no ɔde ato aso mami Awurade aso ndwen ka mami Kate hello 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 baba what's the kasa bacho afi ni ato kasa nyamia sumdwe nka ye nyina amen da wasipao and lessons asama odi ablay na akwadworo de ya ade a wo abra boma yale ye kese e ma wutimi nko wanim da bia na wakafa ako because akwadworo be mo watutu niyama hyeda na meye chena meye o we de se na wotwepe meye enti fie mkra na yeti akwadworo betimo muni mo gu ase kire se da bia ade wo se wo fa firi fom no wo ya meba na wani efra tafi we be bo upunum na fe na hu se ubie because you go visit will be me bia because the experience am you go visit will be na any fa na ka kire ne se ye beba besra no enti na ye se da bia wo se wo ye wo ho so na wo ja akwadworo ye enti da na ye ka kire se ye beba besra no ya nkosa ada no enti the next week ne ye call enti ye call ho no me say papa ye bo primo but we say so be me ye wura fie ho no enti wo ya akwadworo na ma wo ye finti no obi ba wo ho na ase wanka nkyere no wa chese ase be say wo ka kire ndia wo be sharp asiesie de ho na ya wanka na that was now our attention say bia bibi say but the moment one many pana enwura na wo be gye ne ma no wo kwan na no which means say akwadworo de say watu tu ahyeda ma say fie ho fin no enti wo be say wo be wura ho enti akwadworo de fin pa ne nam ba ya bra bom afia de de fin ba na ye nwuma mu so a ma wontimi enkoso because de bia be yesikan kwadwofo bia yesikan enti wagye ne ma no okwana no no straight away enya okura na we go say eh we dem say fi honye enti no wagye ne ma no okwana no am yesa because ya ikajo say ye ba wa wonim say ye ba wo enti e de na wuchia ikwan no gye ne ma so enso one day wo ba eno ne say wo bie pono no wawura mu enti say wo kura wo nya kwadwora sam ni wa wo ye confident papa because wo mfa ho so what I say enti akwadworo de ye ebo ne ma togu na se ne ma so enti wo to na ye kwadwofo a na ye to ye hofo because akwadworo ya de a enye kra because awale mu ya akwadworo e problem e matitie mu ya akwadworo e problem adwuma sem promotion bi kra ba wunya because da bi adwuma mu ho wa ye ho te se ase wo ka ho aso wo nka ho akwadworo nti first adwuma na me ye ge me se obi wo betimi si form saa kwehye washroom ho saa na woni nipa na ni ye adwuma na wudi na ho ye o akwadworo nti ba ye ba so na ye di bibi be mama saa nipa kronso ne o mani bre na ye ne ya enso so akwadworo wo ye no de ho ani ti akwadworo na so wo kwadworo nso ne wo fa ha ne wo tnia ne wo kyekye abebie afi ye ma bibi a na ni abre na sa ye ne ya enso na revi se de wo ye nyina wo npa kro wo hwe adwuma mu de wo ye bia ye hwe because kroma say me semre bi me koji na me ko GP omo mo abroche ndo mo nim GP hospital say obi a okohu dog okọ hospital na bisa me dru ho no e bia omo ka kire me say me mala 10 o'clock kwa me dru ho 10 1 omo ka kire me say me appointment time atwam 1 minute pena be to so no ma ahwe me omo ka kire say aka no omo de obi time sha ho obi so de sha ho enti ma exactly e bia sa 9 10 o'clock and say 9:40 bibi no mo hebe mi gina ho dina kam say just 1 hour no o say obi de sha ho enti wo ya kwadefo kro wontimi ni time so wontimi ni time so because ya de minute ni hours ni ye hours any minute bi time ho hia papa
and it ye catch wo se brahane now be ya kwadwosem ma enti sa no sholentam duru before 5 minutes 4 minutes kran sana wo time na yede aso na akọ da biya kwadwofo biya eturu mika okọ bi woturu mika bi go wotwen matam no eduru ho minimum say once in a while de ebi beba enye obi ya na ye sesa bo obu wo hono ma se wo beto ne boase no wa dress kura yie no se ya kwadworo nti wo fa wi antini obu oti baase mi jacket mu nyina fufu atatafa na bu anuane tatem biko won to ne boase no ebi afa o man ebi appointment ni 10 o'clock okro man ho ba ebi 9 no wa sole dwale ye ne ho bibia biko okro man won am hakra wo dress ni we nyina e count papa e na obi di bebuwo na ya ho fuse na mo hode ya obi afa wonya hwiu ni nyina so ya kwadwere ya because won plan kwadwefo bi no plan time o plan ne niema nti so won akwadwere ni ho plan no niema se e appointment ye 10 nti ni 9 o se ma ye me bibia na medwale na mbesi kwa so na wonya time siesie wun ho krampo na wo de akọ enso bu ha be hu na wo hye bonnet no de te basim ni odirimi kasa ti kwadwefo de ye enye akwadworo nye ye Kristo sum ye kwadworo kora enye nti erade mo ye na ye ntimi mo ye ho so na ye ni akwadworo se be tena so a eno so ye honhom e be di munya papa akwadworo ye honhom pa e be di munya because be se wo niema because be be bia no o po ba ye kwadwofo ena wunua ye bushom kwempo bi o ye kwadwofo because abushom ye kwadwofo kora ye obi kutade no de ma wa na ye ne ye papa because first me nana si ya soma na we anko na wo bedidi ya na wote ya aduane akra bedidi ya magija papa si wa ho eni nya ya akwadworo ni bia enti akwadworo de enye ti ya da wasepa wone asama wo dia bre because da bia de nyame asem no yesu ya brabo mafutuo na ni nyina ye di so a ebeboa ye ema ye nyuma be bia ye wo bia ye ho nkyere ye because ye yi akwadworo afiri ya brabo ti nyame nhyira pa Amen. na onye okese Amen. wone asema de abre nyame nhyira Amen. Amen. O nhyira won so yada ye mame kit ase papa ewo nia ye mame so ede abenso so amaye ewo ene asempa eba ye so ha eye salvation hour enkwaje emre eye mosomfo David wo fa ase monana moba onua bema eye David owusu do na frem evangelist ojewra ena medi dwumadi eho chiame mamenko eye me mama Mary owo me ba kope ma be join ni me nko ni nche na me nche no mama Kristo aso dwe nka obi Machan Council, I said, Métier suffisant ton cocan. ai Just say, Yamen Conquisha, amen na Devialo, among Nimdia when I sing, na honor Mosusu and Cassanche, amen na make a cranas aquadria debia. Say, I de papanka, progress anchor say, or quadrifo quarter tianchen, no correct na on show nyansa. So she abwantatia. Don't pay crabin in you. No one who baby an agency. And so Atatia and so to who baby. In so better said they who Atatia. Who now who's yes or down a common edino or enjoy or enjoy pa because we are born who ye. A do summer no. One fat the nipedu and feniagro. Or drain that home. Who say ebedu dachi bibe to ebeba. Ono no nya dia obetumi akwa akopa aduane ewukro.
enti no saa bre na wanya saa kwanya no won fendi agro ema obo modia bobo adwuma so attach bas bibi white bi je etuana no na besa society white kra de attach ode kwa enso kakra na omodi akata ode akɔhye tokrom onya ode akɔhye tokrom eti ebedu esusu be no wasili tokro no hye ho obe enjoy chineni men so beto agira fe nipa kro na tache de nya de nso be yiru enso beto agira sanuama bebi o hye no enka no nti wahia ade ebi emeke kro ho na ne mbenzo omukọ school de osua ade esua de oye we ye no mo hye ho kakra na chese ode hye ho se ye de ebe honam afem a se da kwadwo akra to nchen a ye woni pa bi wo binim wo ho a omo ndwen da ache ho onya na wadi ade ache asan fa no ho ye woni pa bi wo ho se ade a meye mendwen se da ache besisen da bi se besisen fa no ho no aye no nwran ti Bible say se akwadwofo ko abota tanchen ekosua nyansa nti kakra maka ne se ye nipe se Bible ka se ye nsua abota tia na se ya asem mu odu nti no se ye wo ho na se ye bob yan because me sometimes opportunity be about once pe to didi agokas we dey me fanya dey next time say be sifo for so bi nnim adechie mu nsem na obi so nnim daache this opportunity be ba na se wunya sa akonya na o se uso mu ye amen so opportunity be ba esa de ye fedi agro na oya kokwasa me dey bia at that moment you would think say we need bibia that moment ni dey nya na de kokwasa abroche ha bebre omaka ha omako pension munya nkombe kofie so mba foforo no because kokwasa saa time ni nyama fofofo ya penso podi nyama mu odi omo apen nyama fofofo I don't know catch me sister me share me ni share sister bi na me share sister na mu me catch also ko 70 years old jid unji ni kokro kama enso wakọ pension da ho ye adwuma adentira wamboa no ho ye an Ghana for wa broche bebre pension so pe akofie ko dibe 5-6 months no wase aba no better the pension so about 3 months no asanko wahu enso wankwata twanko sua nyansen to munye sika nyafu nyama hunu afaso ni ho ena omode ye nyama hunu afaso bie ni ho ene bebre aka brochira enti no ye wiase kakra ye we esase ye de nyama bi di agro ya de man dwin pempren na mo dwen da ache ene okwo kan Ghana obi antuma ye otidwom ntuma bia betwa bi enso me kena ne bakra ampo no ehia bibi cross odu support ne ba no enso na odwen se obeto nku asan wa no edu weekend or that chana we mother yi the front market na yi ase also to me dwen ne madachi otumi dwen se bia daachi sen na me be yo se o plan this that be on planning afa bedu be na to na sresre correct na ka sa opportunity no ko dinya na ko diti dwen ko ye koli a anka e bia ka wedu saa time na obesese na ka obibi da ho hwe de nhwe nsuo ya a force nsuo yi obekọ mountain mu no a so drop
ko bank tinketen so nanso drop no so a if you want to back a crib but to be one na aye river kese aye su kese na brabo tie sika no man dwen se bi ehia o de boaboa no bo senketen no hwe abrochi ewe ohu bro ni bi okọ ni fi a ohu ni semra san eri twi nchanse mu aso edware asa no asa sini trase wasa sini trase de asi ho se da aka mu bia na nso no san nyusu nyese bro no ni sika o sika so ba sa be esi wani trase Correct. Kanka, cause sa we no so oboaboa no sis o feel say end of the obe course say to say me krom ha me we your holidays I'm say 5 say 6 the whole year no Yeah. almost say cost a lot of money holidays in for so be no ti ha first me yakọ adwuma almost say cost money ti Holland kro be kro kiton so almost pa oh enti no menka se meka I had to say me so mesan preaching enti no kaka ne say na preaching de bia wo de nyame asem ba but we ni de yen hia bibi wom after we wie no yen san call replay ne ko san call bo ne entie ne fem boy bra ne de boy bra nyame ba nam so ehira yen because sana bu presana me ye me life man fam ne man fendi agro yes me nya me ho amana abro so but nyame so ama me ho ne me de enti no nipa ho afa kwadwo to nchen Nenja send Danny social media and your man for so no me to what the film shame meda cause menya used to film what the show say enter on your menya used to me am just say me be tie preach and some be me be pe bibia ya dey yi be bre me until na preaching yam fan is serious obi a wala so ye nhira ne dey se wo hia ne yie ebesi uye because to say be a hundi na de obi o ha I feel be o ha enya yi bia o de prayer fast so away o be jama na wo awu holy o se kan san afre da we ka so be kire be take man of hours is there bia no take is some a minute na de yeah and kan nya we say enti no meka bebre enti no meja mo be so akeba ti am find preaching serious. Amen. Yenya kwadwo mfi abrabom honam ne de ka sa wudi echa be da do be deceive de bia ka sa ma ko se ma bra honam na senya ade a ebe kumi na se honam ya ode a ade bia o se mitumi ye de yi meye nti no yenya serious na yenya kwadwo ne mmra ye mani aha na ma bra na o yenyi to nchen na obi nim da cha sam ne ndwe da cha special yemma Amen. Because na wiase ne ye kono ye time de nya no fufu na ebedu emre ye ma penso na enim de ebesi